hye sabro NYANSAPO bodwafo na mo no ye hye adeti ne ebu be eberebe ne ebu be ne be kra ne de na ye de ye ti sabi mpredwe se mesra meka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisiba wutua twere so panyini wantena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se ba ansa ni ahia no kra nanya ne krama ba ko de na beso NYANSAPO fufu adidamu ewani monyam se anwa mo aduane anyakopan no ama chechede krama fa ho mbrika no esa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na agu afaso na de ya twere ni mu twi we tonte ye no sa na ya fa eno kre panyinfo se fefe na efe se wada mani be kwa mbrika no boso na nefo na ye se beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa oti ye nya bisa konfo him